market for your So, Womar the Shema Munina Muaha, SOMPA 106.5, a real from Tobacco Seabo, a Brenini, Shannon Sosaka Seboy, a free ha. Abafa SOMPA Asante Mantemu, and yet 93.1. Walk up Paris, France, Abuchmemu Swayadam, Adam for Radio, one more Doma Afakasi Boy, Doma in Cronso, Doma 100.7, yet I'm alive, and on Kranza SOMPA 90.7, Tachaman SOMPA 106.1, walk on Kranza, and one so yet Amunafi, Sunyania SOMPA 98.9, and Maran Fisa Mankasim, one for one mutia be a bra one mutia kingdom, 106.1, walk Kanesha Ban Radio, wife, SOMPA Accra, 106.5 and also at the na YouTube no so yatam SOMPA FM live now something in ana sa wo pebi no working kanya wobako www.sompaonline.com and something in ana don't channel banya be no working kan end point homeopathic clinic nie madam romantin yete baby yatam waseda mwase afi bata bia so hwese what the perfect baby diapers eno na obeto na ade aba oba no ebeboa no pa ma akoda no dan da nyina ne to nwa ya moto kama Haja special foods ni ye de aduane pa na ye de aduane ya beboa ye amadan da nyina ya pomde na sipina sita kasa natural mineral water se kan chosa party word and engagement outdoor no aye kasa natural mineral water o ano ne ye no no mo awia ban se modo ye de ba no ye kekere ne kufu ye baba sane mu ana ne ni animu no ebi ni se Ghana ban akasa etia Ghana ni de hye ya yaboni tuo akunu e wo South Africa man ni mu a wo mo pratentrene Sada anansuyira eba ye ne sika aban na twa se wode aka amanfo ekasa wo ho na so ehwe sika sem so wo ba be kirem se sika no wo magya mu meko anka na nkramantam sofo anso na no watom wase nsuyiri no a efa nkramantam wade hye no anka ne enhyehyeye omde gu akwam nke edi so a enye ne se awie sei na ensuoyiri ba ye ne yete se Ghana Digital Center for womo AGYEIWAA kesi bia di esanse womo niyama hodo pi no ansonso ne kan ho ene emunchie mu aba panyiri pa woda adwumako na no abekasa eno ena de wohwe oman nkuta hodie so yewra sam na ate George achese sampampa se womo yi obi dia yensamfa na adwuma ma no na adom kuma ye wo my Ghana ma hye dwafie so won mato to bi dia mane mampanyi ade ensem ena won moka saranso ena Council of State for the nkrata aba wom so echemu se Ghana ha no de mra wo ho na emom akase mra no ye behye mu kitene amana ye adwuma eno ene sese mpanimfo ehye eye ho adwuma yuta gefo won ma sa abo entrene bio se niam na wo mu di ho nkomo se mpanimfo ahwe a won beti atuana still de ejina na ejina nti atuata no benya baso atadu for wa o meya te dan na ya te se Ghana ban ana ne front se rent control GH app eba ye ne okwa dan a ebe fofofo amawo ye wia ye do be kodoma West Mensi no emu na apomden atena ye wo honom en wo mo de atu dwase hypertension cases na apagya ne hunu pa enti esese de wubo no wo mama ne ye kese efa busan ye wia ye ba tufa ne yakwa amanone you asabrochima mu Donald Trump ka se wo hu sa bibifo Ghana fo ka ho timi ba brochire wo ho ba bra wo mo nyenye wo wia o se ne ba ne ya America ni wo twa sa de num no wo mo kwa asetena na wo mo anim mmra atwam ama ye de abobbo nanim amasesei ensem epiepie akire no ese waso ebeka were mo ya bobo ne nyina anu wa ye de baba so mo se wia prom to breka se bo na ye ne a mo ne ye de ye hye wia brei ayeme AKOSUA AGYEIWAA akode buaten mene ADWOA ASARE enafi triple am ASARE APAM DADAA
afei ensɛm no enkyiremu ankasa enie arahosɛm na yɛde hyɛ aseɛ sanse Ghana ban akasa etia ekwan a yɛde Ghana de hyɛ bi enam so ɛwɔ South Africa man no emu ne nyina nafa yɛkyerɛ hodoɔ ɛne wɔyɛne ya ɛkɔso ɛwɔ man no emu na wɔn ekyiremu ɛsɛ de yɛkɔba yɛ ne yante asɛm de sanse Ghana ni de hyɛ bako a wadi mfihia no aduanan 40 years edin ɛba yɛ ɛyɛ Bashiru Isaac na wɔn yɛ demonstrations ne adeade wɔ Cape Town hɔnom no ɛna videos bi ɛba montena yehu sɛ yɛbɔ obi tuo na etuo na yɛbɔ sɛ nipa korɔ no wɔn kɔ yɛ mu hwehwɛmu ne adeɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ abrante yɛ ka ne ho asɛm sɛ yɛfrɛ no Bashiru Isaac yi wɔno ɛna etuo no kɔ ka no a yɛkasa wɔn ka te asefo asase ho biem ɛno ɛna Foreign Affairs Ministry wɔn ɛde nkrataa ba abɔnten yɛ onomnyamfo Samuel Kujeto ablakwa ne nsa ɛhyɛ aseɛ yɛ wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn te saa asɛm ne pɛ no wɔn sɛ we de anyade sɛ wɔn bɛka wɔn ano atoma ma na yɛ kura efiri sɛ South Africa oyɛ nei sɔre yɛ ɛwɔ man no emu no Ghana ban abɔ ne ho mɔde yɛ pa yɛ de obetimi bia ne na no wɔn hyɛ da kora yɛ nhyehyɛ sonko sɛ adehyɛ bi a wɔn ani akotutu aka wɔn nsɛm wɔ hɔ no yɛ kɔsoa wɔn asa ma wɔn aba Ghana ha yɛ kɔ wie akyire kora no ebi mo bɛnya adwuma free ɛwɔ man yi emu enti anamontuo ne deɛ aban ayɛ de obetimi bia nso emi sɛ saa xenophobic attacks no South Africa for no wɔn nyanya wɔn adwene sɛ wɔn de ba wieyɛ nanka nano kora yɛ pam foreigners ifiri wɔn kurom no wɔn amu kora ne san bɛyɛ demonstration besugu aban so sɛ adaworo ma wɔn nsa ma foreigners ne emma back ɛwɔ kurom wɔsan sɛ industries ahodoɔ ne nnwumaku a wɔn abiebie dodoɔ no a ɛyɛ amahodoɔ so adehyeɛ ɛna abie adwuma no wɔn South Africa for no so nya biayɛ na yɛde yɛte sɛ wɔn opre ma foreigners asa aba back ya na wɔn a wɔn adwene sɛ saa attacks no wɔn de nyina bɛba wie sɛ na we kura de comedies no wɔn yi kyerɛ yɛ no afei na nakɛseɛ no mu kura no ɛkɔ so wɔ South Africa man no emu na bɛhu nkrataa bi a ɛyɛ mampani Cyril Ramaphosa ɛde ato dwa so o saa yɛ kyerɛ na ɛkɔ so no deɛ wɔn fa blame bi ama residents no wɔn wɔ ho kwan sɛ wɔn yɛ saa demonstration yɛ si wei ɛba na yɛ Ghanafoɔ ne sɛ o yɛ nuane wɔn enti yɛn deɛ wɔn ɛde wɔn ani no wɔn bɔ yasom nifa no a ne adane benkum na ma wɔn sɛ saa na trɔsɛm ne ka yɛ enti saa ne yɛbɛyɛ na ɔmampani John Dramani Mahama wei ayɛ yi pressure egu ne tiri so no ɛnya asɛm ketewa sɛ ne yɛ sɛ saa na South Africa fo no bɛkɔ so atena mu na wɔn madi Ghana fo ani ne wɔn aka no so ani wɔ man ne mu di a ɛne na ɛbrɛ wie duru sɛ boot for boot no ebi ɛbɛkɔ so na nkrataa yi a wɔn de baayɛ no High Commission yɛ wɔ South Africa man ne mu sɛ wɔn ne wɔn mpanifo no di nkɔmɔ ɛne wɔn akontate Department of International Relations and Cooperation said the Baya won't bet me a pre attentrene ede ama Bashiru Isaac. Yakasei ministry na kobo Bashiru nebusia forma near said the atu omodishinuni, 81 hoboa. Said the Baya any abranti in the muno, Yedibedru Ghana ha Bashiru so dear, utie dinwa, na wakakwa yen kramuni anesa. 81 media muno bagana hadia. Enye na obusuafo no aye amamre ne amane na womo akwakwakata na chikura wei eya rekosem a efri South Africa man mu eba abusua eno ya South Africa yemre fie o my Ghana se ene se ye pam yade hie nyina no se ye ba fie nso ne ye wo ba bi die ntirito ye benya adwuma bi ayokra ma ye ho ahenhan ne fie ayeda ene ya to obi ma so ye den na ade hye wo my Ghana mu na na odwoda yanka bi anhye mu ansu esoso nke beka se we de kure ye nhyira nyame nhyira asase no ewie na esan so pepa ya de hye bi e de wo mo kwama wakra asesei enka te asefo ho enam sa so magana mampani ho no a wo ka kire yewra finance minister to ba for senkasel se won kohwe contingency fund no se bibi dem a won nwera wirim na kakra obenya no won fa nso saafo na sene na eja wo mo so ho nsamforo won kakra na enu achi nso kura no de nam so ma nsuo na ehiri ede fa ade hye no wo mo mfa ebi nso enhwe ho na won mo nka eno ena ebi no mo kyase sa sika de nyame ampata wo mo ba bebo nipa miensa bi din de ama won na fa bewie wo mo a ensu yiri ne fa won ho ankasa no ye hwema ye huon esanse June 3 ebisi afi bi ebesene koi na eno na opon checheku ekoba mra se badwafie ho nso de a eho ana ne sesen wonti asam ne je mfira nto na watua ye na so wose yewra to ba forcing eba mra se badwafie no wo ba ye nso no wo behia wono mo abasi kasam ne ntotoye na wo mo ehwe so finance committee no na no wo mo kasa na wo mo che se kwanda form obetime yi samampani aka ne sa
na eba contingency fund no so a animonimu no a yetu ye ne anto bi anim no eno ne yekɔ eno ho enti 350 million Ghana cedis eno no wose omomfa nso asene yewra ato ba for sense finance committee nso egitunmu se sika no wonyinti wa release wa pe de agum na pe wa pe agum no nyina no 150 million Ghana cedis eno no ekwa akoye de mampani kasa de atoye nchen no bae no wo momfa mo ho bra no wo de no bebo ho bra na fe 200 million Ghana cedis nso wono ma won ho kae no ye de no akasa akere won se ebi kura pirapira ye de no ahwe wo mo na ebi nso anya bi de apata wo mo kra eno ne nsem a ebo ba no na oponchecheku wapagye ne nyina na wode asom ya ye de amasompa kase Wasansu yire wasem ye na mrabi atwamu Greater Accra Regional Minister wonmonyafo Henry Quarted na no atumubie na wobo ehwo amane yesa ensuiri nyaade foforo afa na aba so kire se wo ma ye hunu ne mpanyin sempan ye tu ho na mo so pan na so na mo tu no duruma bi a aban sesa aba pa na afa ne mu ha ha wo bi abeso wo ye bibi e be so gan na manfo ani eno no ye ne na wo konkrofo aman so a wo se nsuo ne bi to ho no saa ehwo nso yiri na so nam se wo no hyehyɛ ne mu oden na wo mo hwese hye ne wo mo de ba ye adwuma wo bi tungura gu ba bia emra ne bedie enti no saa de ne nyade a eyi ne ti ebra no bia na so man no ye mfa hyehyɛ mapa anya adwuma enti aban no kura hye bibia sese wo ye na wo de atu saa nsuiri no ase a aban sesa aba pɛ ne ye gya ne omatra saa na ekoso eno na aka wo bia manne de ye hunu ba sempre du so a amanne nipa pepia nkoma wo moda ne yetukotena ebra ye Henry Quarter wakasa no ne nsem wo de tudwa ebini of the Interior. No, you cannot form a committee of this nature without the Minister for Finance. Fortunately, the Minister for Finance doubles as the Defense Minister. And the Deputy Chief of Staff is a very good friend of mine, Stan Dobe. So with the greatest of respect to him, it rather should be the Chief of Staff. DG Nadmo should be part of it. The IGP should be part of it. CDS should be part of it. Then you need a geologist, special planner. You need these people to be on the committee so that they can advise, give the technical advices, and then the politicians will drive the policy. But I'm afraid the composition of the committee, for me, I think that with the greatest of respect, President may have to look at it again and then add some flesh to the committee. Na kwakwa mu no wapanyi pai sanso de futuo to aso sa sanka betumi a aban no fa hyehye mu oden engu akwam sa kropo no mensin akrachefo no a wo moma kwan ama obi kosi dan ana okobobbo mpata edisi miyaye a ensuo kwan da no safo no nyina emra ne wo mu ni. Every day people build in districts, okay? You have special planning officers, you have works engineers, they continue to issue permits. Some of them must be next to face the law. One or two of them are sent to court and they are jailed. Believe me, they will sit up. I find it very difficult, especially when you go to a place like Ramsar site. We have signed onto the convention. Ghana has signed onto the convention, the Ramsar Convention. But yet, people in TDC, people in the assembly continue to issue permits for people to go and build in the waterway. I find it very difficult to understand or comprehend. And in the end, it is the politician who gets the blame. I was away, I am Rabbi Achamu and Cramanta Moswafo and Monya for Henry Quarty. Yedasua ejina ensuo yi enkomomuna Ghana Digital Center Limited empenifu edano ene kasei sa womo so ensuo na eyiri ye no ebetwi fa womo atena ye ho ene ye womo niema hodo computers laptops ne niema bi etete sa ne nyina chese ensuo ne betwe koye ye nam so ma womo chese nyumakunkumankuma bi nso a ehye womo ase a womo ne womo eye adwuma no womo nyina ho aka na eba ne sa ne yese panyini pa woda adwumakuo no ano se management na enyina mu no womo aye nhyehyɛ se ne workers no obi anko no wonkoko tena fie na womu timi nya bre no womo toto ne ma no womo aba no asi oh how na ensuo to na abetue fa adwumakuo no ɛso a enye se bia ne ma asɛe se office ho na aye basa ye be prapra ne yesiesie na yama carpenter fo ne se painter ne ye be kopi osedie yo womo aba be siesie ho na se ye be lay off workers se womo enkonko tena fie di eba ne sen eno na deputy CEO ya wada atenaye no ano Christine AGYEIWAA Japoma ansom aba betwem no so enye no kre womo mpam obi a womo yi obi adi
nia womo ka nyina ne se we no eye temporary na che se enimenimu ya ne yese womo nkotena fie se womo timi siesie ho na womo pesike bi perfant na womo sama adwumakuo no egina na naso bi mu a womo aye ka se womo nkotena fie ne staff no nyina no ye be call obi ya back na womo ba betoa womo adwuma so enti we nya dismissal we ye temporary lay off enti womanfo enhye ne nso na womo hu nsonson ya eda mienu no entam ne nsam ne bi enyi. We have not dismissed them. And you see, because this is a time of disaster, this is something that has happened to us. We try as much as possible to make the communication as humane as possible. But the truth is, we have not dismissed them. What we have done is called administrative layoff, which is very you to go home, and we take joy in doing that. No, this is a situation that has happened to all of us. And we are trying as much as possible to sustain this company so it doesn't die. When we are back on our feet, we will call our staff and then we work together. We Christine AGYEIWAA Ajapuma Anson, wono ene Deputy Chief Executive Officer Emma Ghana Digital Centers Limited. Na bra san komo no nya baaye no a wo mo aye adwumefo ne de obefre ne wonabo say ye chairman say MP no wafre abo amane say wo so wo mapam ye o enso na yira aba office nti jamaye na ye nhwe ha na yansesa ne ma na ntotoye na no na soafo a wono na hwe o man kuta hode ho nsam so ya digital technology Ghana Digital Center wono mo hyase ka ho yewura Sam na ate George eno wo say woba pa kire se wo munyi obi edi na mom wo mon kofie kakra na wo mon toto ne ma ba ko mienu bi wo office ho a won de e ka de a kire won se sa atore nchemi e ba ye kura na wo mo twa ho 350 million abana sha se wo mo wo ho kan ye bia ye mfa nkoso asene na fe ye mfa bi nso mo e ho bra no nti mo mpamo bi e mfire dwom se ensu yiri na aba esan se we de enye won ne firi obo ade nsa no atore nchem na no nso na mampani kura gina ne da na woka kire nsa ade nyina mu no ye mfa se da mawurade nti ewura Sam na ate George aboso se yenyanyi wo mo dia sabio ma wo mo ma na nyampa eno ye nkomo anu nso firi na bobo anu ba ewie kase ebo no yaboso ama wo Yagusuwa da jina nso yiri won sansamu na dom kuma ye wo mayi mro hye dwafie enso de won manu atomu a kire sanki ye hu yeyi ensuwa yiri afa de hye nom dodo no an yoma sasai edum so afirim yank ye hia mampanyini pa se wo beba baba hwede ye kwaso no manfo adi nkomo na eno wo nkwatenkwate a National Day of Prayer and Thanksgiving Service no Ghana mampanyini siase denden de agese wo bom pa ya twe akra ama twedi ampo no mse ana sai se nsuya yira fa wade hye pa mampanyini Sadia we kura de wo hu bi ache na won ma na anwene wo se mampanyi ye Roger Dramani Mahama wo betumi aye bibi ete se ye wo abra ne manfo enkwa eda sanyi mu na second deputy minority rep ayo no nyamfo Jerry Ahmed Shaibu wano ana ne nsemtrofo edi asemi nkomo. The mediocrity in Ghana is just too much. The fact that we always want to believe that we are Christians or Muslims or whatever religious groups we find ourselves. When there are critical issues staring us in the face and we don't take the right steps to deal with those issues. I mean, I hear the president was dancing. This morning I had gone to visit flood victims already. In fact, 2 homes that the people lost their lives. 2 women. One, the ambulance couldn't pick the woman because the ambulance just couldn't access the home. The second one, a 65-year-old woman, just because the flood, the home was submerged. And then the president is standing here and dancing for what? And then when he even had the opportunity to visit the Ghanaian people, he was in a helicopter, and he was watching them for what? What kind of resolution? No, and watch us a fan of Galamse once and someone so. Once a man penny Roger Dramani Mahama Nanamu 2 Hono, and also from Pa. You've had your ministers of state who had to lose their lives just because they were going to deal with an issue of Galamsey. We thought that was going to bring this government to its notice to the extent that they were going to take serious and critical look at Galamsey. What is happening to Galamsey? It's become unprecedented. Everywhere you pass, there is Galamsey. And then you come and see people, Sami Jemfi today, you do is it father-in-law or whatever's funeral in the splashy manner, rich, profligate manner. And then we still don't see the need to stop all of this. Then when people die, then you come and say you are doing things. I mean, what's this? When you can say, why are you second deputy minority rep Jerry Ahmed Shaibu near Tessa Wakasa, watch a man penny Sadia Kosuano, and what?
Yetua Kasiabo no so ensemia emu Council of State for so den krata ba ya wo masre se ebrewie du se Ghana ha se benye se mara na eni ha na emom de friend enforcement se ye be hya mamra no aye adwuma no eno na akwakoye dadwene kese wo Ghana ha sabe enipa binom wo mo sore ade wo mo pe en wo mo ye wasre mensi assemblies ahodo no MMDAs ne se wo mo nhye na planning laws a wo mo de ye adwuma no wo mo nhye mu kena ne tichu pa wo meme ya ahodo nsuo to a ya na etai ayiri kɔ honom ye wo mea ye bi kura ho ne ye wetlands ho no kura de wusia edan ne kura nyeye enso ene de ne ye hu ye hyɛ da ye se ye fra bibi failing mo ma kɔ fail asase na ne ye kyerɛ se ye fail ne saa no a sika failing ne kura die ne kura betime kukuru dan foforo si ho ya senke ya asase a enye wetland te se normal one na ye nimu no a failing no sika nkoa no ebetime kukuru dan ne baako aka ho enso kwabra ne se ehwa no wo betena ehɔ no wo pɛ na edididi mu a na wo failing no ene emfihia edu numu a enye dan ya asase ne mu bɛyɛ mre foundation ɛyɛ cement ɛyɛ anwea yi kuro yi bia etinsuo na abedidi akɔ na ubehu se daachi bi no eno so akwakofa oye ne kese e de aba ena afei nadmofo nso wo se wo mo to bia ma wo se ewo mu se wo madwumakuo no ye frɛ no National Disaster Management Organization nanso ye ka management no prevention ka ho enti sanki ye betimi aye na ya prevent o how no se ebeba eno mo no beboa sen se ye betena wa ma o how na ba na afei ne ye kwakɔpɛ ho akade a ye de ba beso ano enti Council of State for na monkrata iso asre pass aban no wo ma ne homene so wo mo de ya konsem ama wo ma de hia adehia wo ma hwere wo ma busuafo wo ma dɔfo wo mo mma ene wo mo keka wo nyina no wo mo so ma mo kose mo nhye de mo so ma hwere mo agapade video ba ko anapa mi hu ya koda bɔtɔfo a bɛyɛ 4 months ena nsuo ne twe ne kɔ na maame so wo mpere ma nsuo ne ntwe akoda no papa nso tiatia mu obi na afra gina edan ne so edan na pampam enchense ne so en wo ma pagya akoda bɔtɔfo no en wo bi de ne nsa agye no wache se wo hye ne ma bi etese ya na eya homete enti Council of State for say agencies a wo mo kɔbo a ye ma ye yi sa nkrofo no nyina ye rescue wo mo nadmofo ka ho Ghana Armed Forces, Ghana National Fire Service ene aprosifo apomdi adwumayefo ene ankrankre boys na etiti areas no wo mo kora bo adwuma soronko a na esese ye bo wo mo nyina abaso eti nkrata yi mu no wo masre se ye kwa ni mu no aban no enhye ne niema mu kena se de be ya oye ne bi etise no ye nsan ehunu biem dumienu kase sompa fie de no eno ne ye de somo atifin anafo mfimfini apoe ne atoe ya eba semfnama no na busa ye wuram ewo achachefo a wo mo kire suapon mufo ade UTAG for University Teachers Association of Ghana wo mo asa ka won hu bio na wo mo kire se eba wo mo yedie akade ahodo a wo mo didi wo mo dwuma ye no allowance bi ese eba na edom so wasene na adwuma no etime kɔ wa no na wo mo time de ntete pa ema ade hia wo mo kwa akɔgye ntete no de aba be ye adwuma be so wo man sompa no kama ese ma enti wo mo ye adwene se ekwa akosi bosumi nsia ne da etwato da etoso da duasa na still aban onyankan bibia no wonye ahwe a ene atua na wo mo ka sa wo mo nyante no wo mbenya ate na no na UTAG for sei bosumi no aba besene kɔ ene kura da etoso mienu ba bi egina ne gina eno na wo mo Vice President Dr. Ebenezer Tai wone ensantwerofo di nkomo ene wo kire sei de aka akiri no enche bi omebɔ nsantwerofo amane na sompa yemfa we nkosom. Give the government a deadline by which we expected that the government will call us for some solution. Unfortunately, that hasn't happened yet. So yesterday, NEC, we called for an emergency meeting where we had discussions on the way forward. So we have taken a decision as NEC, and that particular communication will soon come out for the public to also know. But definitely, we didn't issue a threat in a vacuum. We have taken votes from our various campuses, the 15 campuses, and we have over 85% of our members saying that we should go on a strike because the government is not listening to us. Dear one Central di nkomoi, UTAG Wamo Vice President Dr. Ebenezer Tai.
na atadu for wa Fredia Ghana my yatedane nenyina no ayese anchakura ne yefrano se rent control GH app no wo meyi baba benya bi kura wa me fontenten fidie no so na boa ama edan han enso wonsam atumi akoboko na mpanyefo akire mu a na se we no eba be yen hya sonkokura ya wonmo ede baba app no so enti edan a eye available na yebaka no se edan a ewo wa wo betumi han ne boa ba beda ho afa edan no so ne emukase siti ho pictures nyina wom de begu aba fontenten fidie no so enti wo bo hye wonom se rent control GH app na ayi adan awodo ne nkronkura awodo no a ewo wo ho no de aba baabi a wo pɛ no akwa han de usika so na wo hanye wo mo kyerɛ sɛ baboa pa ma agent nsensam no obewie kye na agent wagye usika bɛ de wo na so dan a obɛpa ma wo kra no wa wo bonyo so na ne ko ntɔkwa ne nyina to betwa afei fiewurafo no a wo mo so de dan agye aboden e wo ma Ghana mu no sanu ma no nyina wo mo eba be yi de afiri ho na wo mo kyerɛ sɛ enya tenant nko na wo mo nya wo mo so eda hostel mu no school fo no mo so mo de eka ho bi aka ho bi ama so ye wo mo hwa adansie ne nyuma won sam so wo mo ene ye nuan ma wo mo sisi hostels awoto no wo mo no akasa ana afei wo mo ne fiewurafo bi no so ahyia edi nkomo asie ɛwɔsɛnche kura sa apuyi wo mo ebepa ho entoma na acting rent commissioner of Ghana Ora Frederick Opoku ebra dwumadie na wo mo ne mpanyefo yi a wo mo kabie wo mo edi won komo ahwase ne sitie no na yama ne boni na opo checheku e wo ho no mo a what will be brave say we propose something. We've called you. Everybody should make a contribution. And some are fine. So we have to go back to their desk. Go and look at certain things that you have asked. The point is that would that have helped them? Would they have enabled rent control to be able to gather information? We should be a hub of information gathering. It's not about A or B or C. We need to have tools to enable us to do what we are doing. Therefore, we believe that how do we get the whole country at one central point to get the information? Students should be able to report anonymously without even mention their name. How do we create that platform? So that platform is needed in its fair science, and we will just do what we think it must be done. For me, it's a good app, but it's good that they are making input. We go back to drawing sheets and look at what they have brought, and at the right time, consult them to begin it from any way. It might not be bringing them together. We now have their contact. It's unfortunate that as we speak, you don't have host association that you can just call them together. It took us weeks and days to bring them together. I was your way acting rent commissioner of Ghana Ora Frederick Opoku Nana Kwakram Wono and a president at the National Union of Ghana Students Yera Rashid Ibrahim one so Erika Kratwaso. We look at what actually necessitated this engagement was as a result of NUG's petition to rent control to take some decisive action on the inappropriate increase in rent prices in the country across the various hostels in the tertiary institutions. If you look at one key thing that we want a clear guideline to be developed in the increase of rent prices in Ghana, especially hostel prices. If you look at the law already caters for that. If you look at Section 14 of the Rent Act, it actually outlines the criteria, what you must rely on, right, before you can increase your rent. But looking at this engagement and looking at what some of the hostel operators are saying, it looks like most of them are unaware of that particular provision of the law, right? So I actually will call on the Rent Commission and Rent Control Department to intensify education, because it looks like most of the hostel operators, you don't know what even is entailed in the Rent Act, right? Some of them even the provision that they must make an application to the appropriate rent officer for an assessment to be made. Some of them are not even aware. Aurora Rashid Ibrahim, a president at the Ghana Union of Ghana Students. Na mani boy, nana opoche chekuya watu yankafri nkramantemo ene de basumi. Ye kai was se prem to breakfast ye Boston SOMPA 106.5 FM Accra Facebook no so na ene ema meche SOMPA FM do anwa like page you know ede amaye na wa follow ye call apomudin ensemu na Doma West mensinu emu kwankyerefo a woda apomudin atena ye no eyura Daniel Owusu Amponsa wode atodwa kyerɛ sɛ hypertension yade no yade sɛ amane home no so pa ne tishu pa ewo ma ene adwadifoɔ emu ewo mensi no emu na nano wɔmo free screening ni bi ya wɔmo de hypertension month
fine no na womo yes a screen no womo ehu se omanfo do no ebi efri nkran kwanta ene mpotem ahodo womo nyina eba be ye free screening ni bi na enipa wo ha aduosia ya womo be ye free screening no emu oha enwotwe eye ma ena emu aduo no mu mienu nso eye mema ya womo kire mu se wo hwe numbers ne de na cha se ema no hypertension yade no amane home no so pa ewo womo entem wode nhihya ahodo bi egu akwan mu a omanfo ebetimi ahye no nso na womo abɔ mo ho ban. Na hypertension month no yempawfo emma ye kwan se yen screening amanfo na ye hwɛ se omo emogya prososem etete sen na Doma West ha ye screening nipa 1600 enugo no ye wie ya no ye hu se 160 eye 10% out of 1600 no na omo ye hypertension senka ye screening omo a asafo ni namba ye betia ne se kum emuna hwe we hu ha no a so na out of 160 no na emu 180 ayema na emu 52 so emema na no sabi padodo 160 no na emu dodo a omo form 38% eye before traders na enye wawa if you say obi a odigwa no onye ofifie ebetima shop anu a this is also account ontumoto acheke twema bra aburo twema bra adidie safo no enye any form of exercise government workers for 28%, farmers eye akuafo na 19% and unemployed by 10%. And what you know, it just say 1 more ye free screening in ma 1 more you who say 1 more tebiano, and what they know you refer 1 more so be a enco and crown quanta a buyer savia was said the buyer won't bet me bre not 1 more show 1 more ye a face to Doma West District Health Directorate no 1 more security officers a who a woman see no any name say a brano biano 1 be more not as a quarter bia was so me a 9 biano. Won betimi ama sankrofo na beye free health screening ni bi ne nyina no ebetimi aboa na wo health status no apeje mu kakra entinana no de ye ne se sisi you know safoi enam se na omunnim wei ene no etoda untimi hu enso ne nyina na mabɔ ne tofa no enti owura Daniel Owusu Amponsa ya wo ye Director of Health Services e wo Doma West Mensinu emu ena wote se woni yamani boni kwaku mensa abrampa edi nkomui abusuama yantete mfam wo mfimfini mantemu na de erekanan eso na wode ato ayen no de sese rent control fo ani abre ho wo mo bo ho aho na wono mo esisi adan ema ebinom henhan bi nso ebinom atwe wo ma no te se yaboka hyire de ato dua so na ne nyina no adehye a wo mo wo abura sebu kwa mankase ene na afa se abura teteka som yenna wo hene wo ho asepa wo na trankonwa na wo maka wo mutama pama no ama sesei de na nka ye wo modadwene panti achachafo ntimi ntena mpotem ho ema adesua pankoso ni nyina ye babia ode wontiri beto wo mo sida ne bi apa ho ntama na ye bo oto so mienu ya wo no ene wodi kura na se wo hempopra wo teteka som wo no ene na trankonwa na ye se adwuma no na wo mo pa ho ntama no na kasa de ntia wo mo ye de wo mo yoyi February, November, Pusha, Putin, how was it? But million amount was able to be now. As I may, Lenny, Diaper, Katisakasum, our TT, who will be a dinner if you are a Sapopana. I will be a little country for the teachers no bread, only in kind to share this. My memory is here and kind of be a harbor. See, when I go for that, you know, my sheets, as I juice, as I am a dreamer, Papa, Yama, or this will be a bunch. Guy, and see, that must be there. Never back to me. That one must see no much. Yes, I can never go back. I'm going to see you. Yeah, never show one side away. It's what I send you. I won't see. Monkey, what is it? No more back with the answer. Also, no more. No man. Nana ya bua otoso mienu wo hene woteteka so mo na ewie ye no de ebremeka se beneficiaries wonu ma enya so mfa so AME Zion School no ehona wo musi sa teachers banglo nti headmaster wo ho James Godfred Aban wodana nase na wode bitu so sei
yɛba ha bɛyɛ mfi awɔtwe ni ma yɛafa do no dze ɔyɛ ahomtew yie nti no yɛdze adesrɛdze yɛde to nana yɛbo ɔtɔ do ebien n'enyim ɔba mfi ebien yare no ɔno so wanda do ɛna ndɛ na yɛhu no tikye biara a ɛwɔ aboa aseebuku amankɛse district ma ehwɛ efiri de bibia ɛwɔ no ɔnyɛ yie no botum aba aboa teteka asomam no dɛ tisia ɛdan ɔyɛ free anya dza wɔgye wo kapɛ anaasɛ mpuampu teachers a wɔn bɛ school na adze no dze no do botwa ɔyɛ ɔhen nankɛse na ɔsɛ ɔyɛ free ɛdan siesie ni ahomzi no ɔbɛyɛ wɔn asodi ɔnam dɛ sɛ obi dze ade kyɛ wo kwa dɛ kyima bi bɔ ho a yɛtum yɛsiesie yɛyɛ nie na yɛhyɛ bɔ so dɛ yɛwɔ a yɛyɛ mpanyimfo so yɛbɔhwɛ ma nsiesie ne biribi akɔdo dwodwodwo wei ɛyɛ headmaster wɔda AME Zion school na ɛwɔ teteka so mu no ɛna ɛkasa ayɛ na kwesi edu pɛ wɔno ɛyɛ abusuabaatan ɛde ma nana yɛboa ne deɛ a wɔde twa ato ni Even I know my junior one very teachers bangle because the teacher for number one when you be in Tino, no work your camp, but it's cast some company be from Titkasum to Abacampa. No, how watch 2 months, 3 months. Teachers bangle, the Yaya free. Sabi toilet, and so Yaya free. The Marty 6, Marty 6. Yes, I feel the next step, no, or they have a something like cheap compound. They are sure that Zaya, no, because Yaba, no, lawyer, but yeah, so Yabani be said in your beer. Na nyame tu se ma ka wonchi na bi musu wo ahochire ma just 2000 Ghana 3000 5000 a bet sa obi the life nana yɛboa ya wɔtɔ so mienu na busua baatan de wotua no akwasi edukwe na yɛte sɛ wɔne yamane boni erekanan edi nkomo ya wɔtoma ne yɛ afɛyɛ kɔbono east mantamu na woduru hɔ no mu a ane pipia manyɔkɔ no mu nipa maakoma ha saduasanum 335 ɛna wɔn makɔkɔfa forms ne wɔn mafile na yavɛte wɔn wanyame yadomu a constituency bɛsɛ 11 ɛna wɔn mo ɛkɔakɔgyina so ne yato wɔn mo ɛso aba ɛwom na wɔn mo kyerɛ mu ana sɛ ɛnya asɛm ketewa makora yɛ obi wɔn mo a wɔn mo kɔ no post ne sɛ obi ane wɔn mo mpere ɛne obi nso wɔn mo a nkrɔfoɔ ɛne wɔn bɛpere na yɛrɛse ɛbɛyi mu bi a wɔn mo ɛbɛdi nkonim na ɛno mu no owura David Yaboache wɔn yɛ Bono East Regional Secretary Dima NPP amanyɔkɔ no wɔn nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi ho nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ mu sɛne yɛapato no ɛho nsɛm bɛsi bi akɔ. So far, Bono East, there were 11 constituencies. Every constituency positions now are pretty tobacco 11. Until total positions are pretty region 121. By year, no Nipa far forms in the region 335. Constituency Nipa no do sopa Pro East Nipa 46 and Nisakra and Cranson of Nipa 24. All in all, no Nipa 9 and NCC bit me akaso monya omoto trota oko ono post. Techiman South and Edoso monya 4. First Vice Treasurer Organizer Youth Organizer. Followed by Sene West 3 Treasurer Youth Organizer Nasara and Kentampo South Women Organizer na Kentampo North Communication Director Tinipa 9 and Ekono Post in all 335 so far so there almost all the constituencies akamino 9 awie voting aye balloting so far enya challenge bia ho Pro East for Atanasia omoye omo voting Techima North Egusu omoye nsisi aye kase ti by close of day there na kase the whole region ye wie bibiama aspirant to be any baby order data edebeto afenu edebeto omaba na anochi no afa ne hawa hodo a won mo fam wonu so no panyini kyerem se si ya kasa die enya de won mo nya hawo bi e won mo dwumedi omudi ho. Yesterday, so any challenge. This is a there are few constituencies per the report of vetting committee and as elections committee. You be or bibinti nipa bakum yunubi. Say omu qualify nye omu fre. I can't just have fun. So I want to once ya enye bufu enye dede. So any per be vetting omu only different. Right appeal to the regional appeals committee. They constitute 3 strong member regional appeals committee and you be a wono. I don't know your national rep room, your regional rep room, national ama ye legal officer baako ye de yetia ye ye nua baako no ye regional second vice na wasumko ya chepa wonim kunum bibiri na ni interest ni se kunu be yi lawyer Secheboatin and that so as a legal person national rep no se akoye mi no Alhaji Musa Asante and ye first em papa Dr. Reginald Jarvis Ajimambadu ebeti Kuva as the chairman your former national deputy woman organizer Mame Dina from Akakari Bono East there ye elections bi ye tie na memenda na 11th I can say almost the entire region be holding the elections on the 11th of July. I was away a Bono East Regional Secretary Dima NPP Amanyokono or David Yaboache.
na yedo ekodoma central enkisa hodie bofotene ema NDC amanyoko no eye owura Eric yebo akyereme wode ato dwase na no ya PURC foto nkane ne nsuo buomu na Ghana fo nyina bi adwa line titu pa na obi biara wo yisu nkane ene nsuo ema nkrofo kora be ka se da bi PURC fo anye bi a edien ayi pa na wo mo hyehye ntia esese saa bre ya yewo mu ya asetere mu aye din wo mo esan epeja enyinamo nkanea ebuo mu na eno ena communications officer ne nsɛmtwefo edi nkomo kwaku mensa abrampa kuro ya en wode to nanim so wo eto da Ghana fo nso ya munya abotere kakra se ye tua high electricity ene nkanea ne begina so 247 a sanye bi kuro betimi akase no no eye chen se bia ye betua de wo fom na ena afon wo chena afon enti kasa bebre no emwa Ghana for Aba. We believe in the judgment of the president of the day. Chairman Payino, on an apam from my being home. When you're the Arab Ghana, Nameno, Ibu, Baby on a 44 Moduku, Ufukurudia Korea, Tianianum, Eva Jonjinapo, Energy Minister, on the Payin cabinet. To them, are they best for Ghana? Yes, yeah, and I'm doing a little bit to Eba Minor, Eba. Sometimes as a leader, I say take it straight and not take it straight decision. Sometimes some of the decisions, what's ya, and yeah, proper and mouth. Na abeboa mine so I think say because obi apeso de akonwa chere nti say anya de abeboa mine na nka me sure be kokuo maka say be de bayi nti mesre nka say aye Ghana say abuchiri balis mu ayefo akere mre bi atwem a ne yeto anwa gallon 10 million ne yeto mo wedding den mre bi atwem a ni petrol bo da bia ne betuma di mre bi atwem a na iron rods 120 na cement 120 ne ma wedding den no ne ma bafo do nka ne abo ekosoro ne ma me kumpe nka ne abo kosoro say be ba go vo do tie obi atie bi na mo mo gide wa ban nim say na oye ne de beboa yi na yenye ne moa ebe chense sebi nkane abo no ebe kosoro kakra na nkane na gina so ne bebe ya nkane a chene se na abo no be yafu na sebi e bia nkane anko gina so amaye I was sorry I can't for the about time be so pese wabofra no wadan wada ye de ma wo na wan kasa about time wa somo jo Johnso bia mama fefa for kete bia hwese wo de perfect baby diaper ebebo akoda no abre bia afei ebo ne ho ban e de free rashes a ensem fata ho wona san koda no wa muso asa no a anyensem bia no mutumi ka ye wono ebe bi wono mkora mutumi action na so yente wono kasa ne yente de omu yenti no aya ne yesu se wono ha dwene wo mo pesu ana bibi etisa e bia na diaper no a wo de abo akoda no wono wankasa won feel comfortable ne ho kire no emu ye ne hye afei zo kora se ko baso wo dwunso gum ana se bi opupu de gum a na ne ho kire no e wo mu a hwese wo de perfect baby diaper ebebo akoda no abrane abre bia emane to ho ye moto kama afei ema rushes bia megu akoda no ho ekoba no se wo dwonso kura ne mu ye ma ema akoda no pampan bone ema no ho eye perfect baby diaper empenyifo hyera de afam fidie mapam enti won ma ye kama de be siwti Ghana yankase ye wada no aye wo mu no ene akoda no ankasa ebodi no ana won ma ye momode so obekọ supermarket ahodo mu shop mu more sawodo anase edwom no akwakopa bia to sanse FDA won magye atom se eje yemfa monkoda no wotom na won moto be ye kama eliki mfa ho enya hwe abatan ye mu nso mu se twetwe mu amonso mu nyanto obie emfangu mu shops mu no monye ahoma ye 0531 099 889 0531 099 889 and 0303 957-965. One phone nkomo. End point homeopathic clinic ni ya kwani ya kwa hwe apom dim wose apom den last stop ne ho de ya de na ha wo mu nsem ba ma wade ne mu waye mere edura no mere na dwonso wie na promu a enya adwuma bie mu hwese wobekọ end point homeopathic clinic ekoba no san wana ni nguase ya kan afei wankasa wotenka wo wedie mu se yade bi hawo ene wo ko wontumi ni obi anche adane wo suma samu a dane de nyina ne wo bra ko end point homeopathic clinic won mo chen doctor for mu the full stop bese to ensa ma bie mu da wose wo konso mba massage wo kama na won mama wo futuo dia fa wadidie mu wonam no sorry mu 0244 867-068 0244 867-068 Nemum Shannon Swain. Sekumas one more chronomabua here.
Accra or shall signboard ya Spenters Road anyone more any nkomo ne mom sa opese wodidi na wonya pomode pa ya de adwane wo a Hagia special foods ene na wo hia Hagia's wo ye adwuma no pa wia ne enumre fufuo na wo pe eye banku tioza fi wache jollof fried rice and akonkonte Hagia special food nsa no adwuma bopa wo ye adwuma joada kosi ne joada de bia wo ye adwuma nti friend 0246 359 921 0246 359 921 nakasa natural me no watanie wase nsuo no de word na say party engagement outdoor no eye kasa natural me no watawo no nsu pa nenya hoden pa wo call me ya wodo ye ton bia won sabeka bi taifa haya wo ho no 0206 469430 0206 469 430 reso ne yegina ye dan ho tewo ye ba ye be kwa mo ne 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkwa wo mu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mom ade pa ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsani fa so wo fra masaman so na eba nso a wo nsa bonkum so eho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. Kwa Jesu. Why no Mr. Bremois? I am yo. Na dana kwadani susa. Yam se kom na dinu. Eni se wesu. Mr. Mfane mame. Hey, akwadana da dun so musa no. Hwe, ne court ni mu krafo. Wo de mame nyini diaper no. Diaper no kra de. Masisa. Me hu ne amenyempo. Aya diaper na. She diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper. Perfect baby diaper make na asemi. Chinsu ankasa. Emu ya moton na ade bo akoda na. Ensanse bia enwono. Perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa. Onokwa na wokwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA aji edwade nkratoyi atum. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Oyunyakupondi for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupo Yahon what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our Homayen, a new TV program keke, a bra or so near Sasishia. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. SOMPA First Service entra wo hu hoda eyadwada kusi efiada anopa anopa no nunkusi anopa no nsie fa woda no nyina share radens na erade beye. Okre ema katua papa abusuan ye kwowie nsem ni nyina ewo US abrochima mu amanonne na eho na mampani Donald Trump enche bia wode beto so se abibifo bi se wo mo ya brebre etiti wo bowire na otimi nya passport no ewie na wonya wo bese adu presika na wonya na visa wie pe wanyam na yire no wose ka ho kwa America na kwowo na akura na ye citizen enti wo wo ya na wo bese ya fa akura na ne data ne bibia na wa beda na America ne ba na
wo mo je kwan sen kakra kakra wo akiri enu na sa mampani Donald Trump atena se aye hwemu ahunu sa ade no before the twa America soso enti wo betwa ba ahwe ano ene wo hye ase ene se nansen wo ne Iran fo sesa bo aso na eno nso ye de wo bobbo so pa wo de bebo yi binom afiri mu ama wo hunu America fo ma na no na sa asemi wo tworo de ko ye mpanimfo nso a America ho wo mo hwe mmra so echinchime mmra na nsa na abade aye adwuma kire se da bi eba ne sa no watietia nipa dodo na wo mo fa ahodie so enti Chief Justice John Roberts na wo mo release enkoda ya wo mo America bia no emra mu no wo mo ya America fo emma na we no wo mo 14th amendment na nko wo mo ye yiyi sa na ema na firim na so wo ma kire se bia so se bia kudonto wonne nkrata na wa America na ne wo ho de a ene te se da wa wodwan awo eno sa no nya de wo mo mra no ebe cover eno achi wono mo nso asabia so sabia kudonto asa wo mo nan kwati kwan ene enya mu wuraye no mo ne eho ade na citizenship ene birthright no wo mo ni bi safo no nso no enya de wo betime de won ho abata na emom de wo won krata na emra ma no ho kwan na akura no nso obese ne Ghana card America de na medie ni nyina wo bie no safo ni nyina qualify se wo betime enti samre wo mo wiwe ya eba abonten ya Justice Brett Kavanaugh wo mo nyina kan ho bie no America mampani Donald Trump kana brofo say it's too bad baby o mo disi ende wo man fancy ye kura nanso won de asa na hwene so say enkozi say wo bedi na aban awie di na momo awie no na sa ha no watwa aba de ahwe ano sansa afi apema yenkono edo watwe ensia ne akire ho na sa de hye ase enti sa bre ye America nyina duru baby aduru na wo say wi abo wo mo nema nyina mu eno ne wo hwehwe mo nanso sade ye ho nsam kye ne mpanin se eba sa wo mo hyehyɛ o mo hyehyɛ se wo mbe mankoa ade won ho no na eno wo kwa kotietia so eno so ne yegyina na ewie nsam a ye de to a no ye de sie na ja ebi afi na waso afidie no ensam a ye de bre wo ma efa ye nkorabata no nyina no ewie de na edi mu akotene no ebi ne se Ghana ban akasetia ekwan a wo mo ede abrante efe no Bashiru Isaac efa so ayabo ni tuo kunu e wo South Africa man mu wo mo ji atentrene e de amano sana asoye a won mo hwe o man sikasem so se 350 million Ghana cedis amampani ka se wo mo nyimfri contingency fund mu no ampara won mo yi de boa wo mo a enso yiri fa wo no Kasia boy krono wa wote se former Greater Accra Regional Minister ebo man yese enhyehyɛ ya wo mo de gu akwan mu no nkennai aban yi abeto aso a kenye ne sensu yiri efa Ghana fo yi Ghana Digital Center enso aba betwire mu se ensɛm aninam de obonyuma hodo mu se yapam workers bi no enye saa na tie wei enye dismissal eye nimanimu ya nhyehyɛ ya wo mo de gu akwan mu se de ebe adwumakuo no ebesan afa ne ntoma pafra obia wose de wo sika no edefa na so afa wo hwe o man nkuta hode ho nsam se ewura sam na ate George sabira me kese wo mo ne Digital Center mpanimfo no kura de ehia deda wo mo dwendwene ho na se obi anko adwuma na dom kuma ya wo mai ma se odwafie nso so ageka wo no madwene pa a kyerɛ sama mpanyi ya rojo Dramani Mahama ebra ne manfo hia no sabira no mu and National Day of Prayer and Thanksgiving Service osiase Doma West Mensino kwankyerɛfo a wɔda apomden ano Owura Daniel Owusu Amponsa ene de atu dwa sɛ mojabroso yade no yade sa pagya ne mu pa ne tutu ɛwɔ mamu ɛwɔ Mensini mu adehia won mo tete kaasum won mo se ye mo na yebo abaso pa na wone kwasi edu ekwe wo ma yade aka wo mtama pam ho ama sesei teachers bungalow wo nsa ka bi ɛwɔ mpotam ho a akyɛkyɛfo bɛda kwa akyerade a wo muntua kapre ɛna abusua yesan so ɛde amana ne de ɛka wo ho na ɛnyɛ wo mo nko aboafo ka ho Abofo ya wonum dom eso ya sana kasa natural mineral water eka ho bi Hajra special foods nso yedamo wase End Point Homeopathic Clinic wonum ekura yemu ena perfect baby diapers nso wonum se abatan ye yenkoto diaper papa ebeboa ma yemofra no wonum to ho ayemoton wei enu nyimaku akoto wonum dom eso ya sene ema asonfo ba sen de anka kyerema begu sabi nyina ho asawu enso edema wo ye no yabatan asekenkan ye no eyeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten mene ADWOA ASARE Triple A man ASARE APAM DADAA